Sɛyi ɛɛ Diego. Ah, Diego. Asamoah Boateng Diego, fa Asamoah Boateng to soma mi na mi ni ne ho nkɔmɔ sisi. Wopɛ Ghana Premier League player okuta the best agency ɛwɔ Ghana Premier League mu a, ɛyɛ saa aberante wi, Asamoah Boateng Diego. Asamoah Boateng Diego, ɔno na ekuta the best agency in Ghana football sisi yi, ɔyɛ league no mu, because minim team a anaasɛ player last season wɔfa hwie sɛ yi, last season ɛwɔ Hearts of Oak wɔamɔ hwee na wobɛnya a deals like this ɛde ɛma aberanteɛ no. A player last season wɔamɔ hwee o, last season ne performance na yɛ ma pɛrɛma kɔɛ. Obi a wetena si Diego ɛwɔ Hearts of Oak bi ehu sɛ Diego antumi andeliver baako sei amfa ma Hearts of Oak, but to get a deal to Berekum Chelsea a yɛbɛtua this huge amount of money ɛde abɛfa no na yɛwie akyire asanya deal koraa wɔ outside the country, na nye country bi akeke o, because the best players in our country koraa na yɛbɔ gye ɔmo so ip ɔmo no nya offers ɛwɔ Tanzania ne Ethiopia, but this player yɛtumi yɛ offer de ama no outside the country la, which is UK, England o. Ɛyɛ serious brutal, ɛyɛ serious o papapapapa. Okuta the best agency. Ne agent ni yɛ very good, ɔwɔ sɛ ɛbɔ ɔmo aba so. Sɛ ɛbɔ ɔmo because aba so. Bɔɔl ne bɔɔl ne bɔɔl no ɔbɔɔl last season de ne nyɛ ne wafa Na sɛ na ɛwɔ fam. Na ɛwɔ pa, fam. pa, pa, na ɛwɔ Ne fam. performance na nyɛ nyɛ nyɛ, but to get an offer for this player na itɔ sɛ this season ɛbɛyɛ den. Hearts of Oak suo nkɔ mbisa mo sɛ Hearts of Oak players yi paa mo suo nkɔ yi, Diego kwan fa, but ɔmo nya offer ɔwɔ Berekum Chelsea to the extent sɛ woyi Berekum 60K. Chelsea kura de no si nkyɛn a, yasan anya offer de ama no outside the country, not Tanzania o, not Mexico. Menka Mexico kura de sɛ yɛ South, North America. The most watched league. The most watched league ɛwɔ Europe, English Premier League ni. Although team ni ni English Premier League deɛ, but o ɔwɔ England, England na team ni besi. To get an offer for a player like Asamoah Boateng ɛwɔ England and it's not easy. Asamoah Boateng agency na yɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ, ɔmo ayɛ adeɛ. Ɔmo yɛ adeɛ paa. Wɔnya offer jɛma Asamoah Boateng wɔ England. Hey, Asamoah Boateng wafa asase. Ɔmo ayɛ fantastic. Last season wa ɔmo ahwɛ ehu te. N sɛ last season deɛ na ne performance. O na nyɛ na Na nyɛ ɛwɔ fam. Okun Hearts of Oak brutal, but wowɛ performance ɔdɛ na di na wotumi anya offer ɛwɔ outside the country, not in Tanzania but in UK, England, ɛde ama no, yɛ mo team n'aba so. O yɛ mɔ, yɛ mɔ ɔmo. Yɛ mɔ ne team na ne agency na ba ne so agency paa. ne yɛ very strong agency. Yes, ɔmo bɔ adwuma, ɔmo kuta quality players a yɛ so ɔsɛ nka ɔmo yɛ quality Sɛ team. woyɛ player n sɛ advice no sɛ ɛsɛ wonya agency a ɔmo yɛ very good, ɔmo wɔ connection. Ɔwɔ na mɛka Ɛboa bɛsi no. paa. Wonya woyɛ player o level ɛmfa ho no sɛdeɛ ɔteɛ, wonya good agency. Wonya agency papa. Yɛmfa player bi sɛ Morata. Morata nim bɔɔl bɔ saa wo, but Morata, big teams since osi so wɔ ne career, big teams Wabɔ big nkoa team, na wabɔ. Wabɔ Real Madrid. Juventus. Atletico Madrid, Chelsea, Chelsea, AC AC Milan, Milan, Galatasaray. Galatasaray. Chelsea, big It's Osamba big teams. Como. Ɔsamba Como a wafa fom ne o ɔpɛ striker no ɔkɔ akɔfa yɛ Morata. Ɛna Morata agɔ no Como si ɔkɔ akɔfa. Bisa wɔn sɛ Morata bɔɔlo bɛn paa Paa na na ɔbɔ a ɔbɔ. onya this kind of quality teams, big Teams big bɔ. teams na ɔbɔ ɛni agency na obi belong to it. Nti sɛ woyɛ footballer, especially Ghanaian footballers no, nkogya wɔn ma agency bi akɛkɛ. Agency wɔn ntumi nye negotiations papa bi a wɔn yɛ Tanzania offer, Rwanda, ɛɛ ɛɛ Malaysia na wɔn de wakɔ akɔto hɔ. Pɛ agency a wɔn tumi di nkɔmɔ ewura Europe, enye baabi papa ne ɔbɔ, agency a ɔbɛtumi atabiri pere a na ɔde ewura Barcelona ɛne Abdu Aziz Isa ɛne Oduro ɛne bɛ ɛyi young Accra Lions players no, because of the agency na ɔmo Accra Lions ɛhyɛ aseɛ ne ti no, ɔmo nye palm players na ankɔ Bayern Munich a ɔkɔ Barca, ɔkɔ big team in Europe. Nti sɛ woyɛ player, make sure sɛ woyɛ under agency a ɔmo yɛ very good when it come to say yɛnyɛ deals ɛnfa wɔn nkɔ teams apapa mu a ɛnyɛ mma pɛrɛma kɔɛ. Team bi a yɛ tabiri wɔ Asia. Na look at. Ne yɛde wakɔhyɛ hɔ, yɛde wakɔhyɛ kɛ Afghanistan, Uzbekistan, wọn a Kosovo, wọn stan. Kosovo. Kosovo, ɔmo a ɔmo bɔ papa biara ne wakɔhyɛ hɔ. Ɛfɔ bɛkɔ no 58 years na ne na gyina tɛfo na ɛfu sɛ kutu. Look at Afena-Gyan agency no. Agency. Baabi a ɔmɔde de kɔ, one more league, one more league bia wɔ Ghana o. Dabi. Straight to ɛyɛ Straight to Roma. Roma and the Jose dos Santos Amaro Mourinho, the special one, ɛna yɛ town de ne kɔɛ. Yɛwie yɛ no, yɛsi no yɛkɔpɛ playing time na yɛmfa no nkɔ Cremonense. A waba league no foforɔ, ɔkɔ Cremonense no a, ɔkɔbɔ Cremonense a, Cremonense wie a, ɔkɔ ɔmo drop kɔɔ Serie B nim no, ɔkɔ kɔbɔ ne yɛ ɛne agency na san twena ba back to Juventus. From Cremonense, Cremonense kɔbɔ playing time na ɔde team na akɔ akɔwe. Ɔmo weyɛ no na nkasa ɛyɛ player bi a ne agency ne nyɛ good a, anka waka aseɛ hɔ a. But ɛnɛ yi, ɔmo asan kɔ tam no de ne ba back no ɛwɔ Serie A no mu no, anaasɛ ɛbɛpɛ big team bi ama no abɔ no, ɔmo amfa na nkɔma tɛnɛm akɔ bi a to Juventus. Fantastic. Nti agency papa, because Asamoah Boateng sɛ agent a ɔnya adeɛ a ɛden sɛ ɔbɛnya league Ɛden league team paa, koraa no ɛden. Team ɔbɔ league wɔ Ghana ha ma no abɛtɔ no Ɛden. because ɔkɔ Arsenal, wammɔ hwee last season. Oh, wammɔ bɔɔl. Wammɔ hwee Na but performance no yɛ bad. Wohwɛ bɔɔlo a awonua bɔ na wohwɛ offers a yɛnya de ama no, Berekum Chelsea yɛsi month bi a wɔgye 4,000. Wow, look, fantastic. Ne bɔɔlo ɔbɔɔ yɛ no n deserve 4,000, 2,000 kura no n deserve ɔ as but sɛ ɔbɛgye 4,000, ne signing on fee ɛyɛ sɛ 80,000 ɔsɛ sɛn? 60K. 60K wɔn, 60,000 ɛna ɔkɔ akɔgye ɛwɔ Berekum Chelsea. If sɛ ɔdwɛn ne Berekum Chelsea, Ghana ha mpo a yɛ nika pere no, na imagine sɛ so England yɛ no tutum na ɔkɔ a sɛ na ɔkɔ akɔgye wɔ Dollars. Ɔkɔ na England kɔ adeɛ pounds. Yeah, pounds, pounds, pounds. Pounds na ɔkɔ akɔgye adi. Kɔgye pounds so ohun sɛ ɛtwe yɛ si di. Aa, ɔde bɛ tɔ ɔyɛ da yɛ pam ebi ɔkɔ hɔ nom a, ɔkɔgye twitwi deɛ de agu ne bɔtɔm. Wei ne yɛfrɛ mu agency. Yes. Ohun sɛ Agency. Kudus kura ɛpɛ ne move to ɛyɛ Tottenham. Ɔkyɛnji. Ɔkyɛnji ne agent because ɔmo nya adeɛ. Ɔmo nya adeɛ. Ɔmo nya te West Ham, West Ham ti mu nya adeɛ, ɔnti nfa no nkɔ baabi a peti mba pama no ma ɔno ade ne toɔ. Ofiri Ajax no, sɛ nka owura Roof agency na nkɔ West Ham. Nkɔ kɔ West Ham da nka from Ajax, because that time no na Ten Hag ɛne na yɛ adwuma wɔ ayi pɛn, but ne nneɛma bi nkɔ yɛ saa. Agency nsi kɔ mu di ma na de nti na wɔn ama Man U kɔ ba Man U. Kɔba Man U. Nkɔbi big team abɔ wɔ Europe, but agency na no belong to no, ɔmu nim deals yɛ na ɔmo de no kɔhyɛ West Ham. Ohun sɛ bi wɔ no, ɔmo personal interest no yɛ too. Too much. Ɔmo nwin player no. Yes, nti Kwabena Boateng deɛ, Kwabena Boateng wo agency no sɛ Asamoah Boateng nso Yes, wɔ yego. Asamoah Boateng. Wo agency ni tɛ ɔmo ase, ɔmo ayɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ. Baabi a ɔmo nya ɔfa koraa de ama wɔ Ghana ha no koraa no, ɔwɔ sɛ ɔde ɔmo ase in the league, because me yɛ coach a, nka me mɛfa wo ayi no kura mi ka twɛ no ɛna Berekum Chelsea nso nye coach ma tema kɔ ebi ɛna o Samuel Buadu. Yes, Samuel Buadu. Samuel Buadu na wɔ hɔ, nti wunya da offer akɔ Berekum Chelsea no, wotu sɛ wɔyɛ lucky. Agency ni yɛ very good. Ɔmo